Wei na buroni se ɛyɛ impromptu, mpofiri mu. Nanso so mede nananom dini ɛma wɔn akwaaba ɛfɛ. Wɔn de bu ama yɛn, wɔn aba. Wɔn ara nim nsɛmsɛm a asi Mampɔn nnora ne nnora akyi. Ɛsɛ wɔn ara nim nsɛmsɛm a nnora ne nnora akyi asi wɔ Mampɔn dwumadie akyi. Atweame. Ɔkasa. Ma wɔn nte pain sɛ Mampɔn man ne Asanteman. Wofa amammerɛ so o, wofa buroni mmerɛ o, ɛnyɛ Ghana party party biara dea. Ɔse wofa buroni mmerɛ mu Asante, Kumasi o, Mampong o, wofa buroni mmerɛ mu a, ɛnyɛ party biara dea. Ɔkasa. Wɔn ara nim sɛ wɔn nana, mensua, manyini. Ɔse wɔn ara nim sɛ ɔte hɔ no, wɔnyɛ akwadaa, wanyini. Yɛn independence reba na mewɔ form 4. Secondary school, Prempeh College. Ti ne anyini. Nneɛma faa ne yɛte aseɛ. Ɔkasa. Ne yɛn mpanimfoɔ di anim, wɔn sua bi yɛfrɛ no government. Ti nneɛma faa ne yɛte aseɛ. Akyire akyire akyire, nea Nyame bɛkyerɛ, me ara me mate baako, mohɛ, otwi lampo ama no so, ɔsan bɛtenaa party baako ano, ɔne Kofoɔ, ɔbɛdanee president. Ɔkasa. Saa mmerɛ nso na obiara nnim, ne yɛsusua. Wei akyi no, nti saa mmerɛ no constitution aban yɛ de maa yɛn no, hwee nim 57 constitution a ɛkyerɛ sɛ party bi a anaasɛ association bi of like-minded persons wɔn bɛ form ne ɛbɛyɛ Ghana government no, ɔgo that time no business government yɛamfa kuru no ɔman no anhyɛ wɔn nsa sɛ wɔn dea. Ɔkasa. Governance of kuro no na ɛhyɛ wɔn nsa. Na sɛ nnipa ɛwɔ kurom ne adeɛ ne ɛsɛ wei dea, wei dea, wei dea, party wei dea, hwee koraa nte saa. Ɔno amu buroni na na odi ɛso no wantwerɛ no saa, efisɛ amammerɛ nte saa. Na nnɛ yɛatoa so ara constitution bebree aba. Na na emu oduru paa ne 1960 deɛ no. Kwame Nkrumah danee biribiara na oyii aburokyire ɔmanpanyini Queen Elizabeth efiri Ghana soɔ na ɛyɛ republic. Ɔkasa. Efiri hɔ asesa asesa asesa. Asogyafoɔ so atutu atutu. Mumpini mo anim awia nhyɛ mumpini mo anim. Mumpini mo anim. Metwa ne tietia. Atoatoa so. Mo nyinaa mo nsa mo nim ne asi wɔ ha. Ɔman no ɛnyɛ party bi obi a ɛfrɛ no association ɛfrɛ no political party bi a. Ɔkasa. Me ne mo ne yɛn nyinaa ka bɔ mu a ne ɛyɛ Ghana ma Ghana man ne yɛ dea. Aban bɛba ɔbɛkɔ, wei bɛba ɔbɛkɔ, yɛde yɛtim hɔ. Ɛno nti mensrɛ adeɛ but mekasa akyerɛ mo. Yɛn nananom yɛ brɛ yɛn ho. Monim brɛ a me nenam a mebrɛ a nananom obi wɔ hɔ a mesɔɔ no mu a da koro pɛ mese kɔ ha kɔ ha kɔ ha na wɔn nam taha taha. Ade ntira sɛ na ɔman no bɛyɛ yie. Ɛnora na wɔfa ase sɛ sunsum no baa na mu. Wɔtumi frɛ NDC party members no ma wɔn kɔ hɔ. Nneɛma nneɛma esisi wɔ hɔ no ɛnyɛ fɛ. Mete ase sɛ me werɛ aho sɛ berɛ a yɛbere berɛ a yɛbere nyinaa 20 20 sɛ 20 sɛ many years matena akonnwa soɔ. Yɛabrɛ yɛabrɛ ne yɛtumi anya saa saa tumi ne stature yi. Party kɛseɛ mmienu a ɛwɔ Ghana ha, wofa baabi a wɔn mpanimfoɔ ɛda ano no, obiara de buo ma me, efisɛ me nso de buo ma wɔn. Masom aban na nananom bɛfaa me sɛ brɛ fie asom akyɛ bɛsom. Ɔkasa. Metiri yɛ me bonkum nifa manya mpanimfoɔ. Sɛ biara mo wɔ fa paa na ɛsɛ sɛ mbusa sɛ wofiri Accra aba adabɛn. Twep ɛsɛ ɔba no ɔbɛhwɛ m'anim asa ɛne me nan a ɛyɛ me ya me nante mo hunu yi. Ɛnso obuo mewɔ ma mo nyinaa nti me nan. Ɛda crutches mu ɛdɛ de obi si me crutch no wɔ ɛnfa. Sɛ dabi ɛsɛ mba fie bɛso. Ɛbɛkɔ kurom koraa mɛba. Saa na ebu man, saa na ɛtena man so. Ɔkasa. Na biribi kakra ɛbɛkɔ akɔyere ho ne ayɔ no, na obi si mebu afu. Nkurɔfoɔ yɛ text yi bi WhatsApp de brɛɛ me. Da pam na mehwɛeɛ. Me me werɛ hoeɛ. NDC party members bi. Nyɛ sɛ wɔn ɛyɛ adwuma ne abɛfrɛ m sɛ yɛwura yɛpɛ sɛ Kwasi ada ɛbɛyɛ anaasɛ Memenda ɛbɛyɛ yɛ zonko gɔta ɛbɔn no bɛboa yɛn sɛdeɛ da bia kane no a me ho ɔde no me ne mo yɔ no. But what deɛ mehwɛ ne ta mehwɛ sɛ adeɛ na WhatsApp no a. Nkurɔfoɔ bi asɔre aboaboa nkonnwa ano. Nkonnwa efiri mo ara mo office. A menim sɛ mo ara na moto mbotom tɔɛ. Ne yɛde asi street yɛde agu hɔ. Yɛhwiehwie petrol agu so. Apa matches ne ahye no. Wɔhye no wie a na kyerɛ sɛ Ghana government biribiara aban biribiara wɔahye wɔn wɔ hɔ. Awerɛho ɛyɛ animguaseɛ ma ma. Kasa. Mempɛ sɛ ebi si bio. Mewɔ faase afrɛ mo. Wɔne mo akasa. Nhyehyɛe a wɔayɛ ama mo no, wɔn a ɛyɛɛ saa firi NDC no, mempɛ kasa. Muntu wɔn fo. Na wɔn nkɔ so na mmara a ɔde ama wɔn no wɔn nyɔ ɛkyena. Anyɛ saa a, yɛbɛpete yɛn ho na yɛso akyerɛ mu sɛ tumi ne kuro no nyinaa yɛ dea, ɛkuta yɛn. Ɔkasa. Ɛho mfasoɔ no sɛn? Ɔkasa. Ɛkyerɛ paa mobɛyɛ saa press conference nsɛm a wɔka yɛ nyinaa monane ani anyɛ saa a yɛbɛkyerɛ mo so ɔman no ɛyɛ ne yɛ dea nyɛ party bi dea. Ɛna mebie WhatsApp no na adeɛ no yɛ ma awerɛho nti mantoa so. Akyire yi mewɔ hɔ a na me nananom bi aba sɛ ei wote asɛm a wɔkaa no wɔ hɔ? Obi kaeɛ sɛ afei deɛ Asantefoɔ kɔ koraa mma Nzongo hɔ, Asantefoɔ koraa nyɛ wei. Ɛsɛ afei deɛ obi nti yɛbɛka kyerɛ sɛ na wote asɛm a wɔhyia adeɛ bi a yɛbɛka sɛ afei deɛ Asantefoɔ koraa yɛma Nzongo hɔ, yɛma Asanteni biara mma akonnwa no ho da, wɔma no ho dea. Na odii kan bɛkaa saa kyerɛɛ me, na mese daabi, menyini sɛ obi aka saa. Na yɛn Asanteman mu ha deɛ. Ɔkasa. Aha nko ara no, nkuro so makyini, mede nananom akyini, makyini. M'adwuma a meyɛ university nti, ɛma me kyini. Baabi a ni hɔ a wɔbɔ so a menkɔɔɛ. Yɛha nko ara na aba a, wonya Asareke Nzonko, wonya wei wɔ ha, wonya Anworahene wɔ ha, wonya wei wɔ ha, wonya wɔ ha. Ne nyinaa yɛde buo ma. Wɔsi wɔakyiri bebree, wɔkaa yɛ wɔakyiri bebree na university adwuma a wɔayɛ. Sisi Asante hɔ koraa na aba a, yɛwɔ Nkozi Zongo wɔ hɔ, yɛwɔ Dagoma Zongo wɔ hɔ, yɛwɔ Anwona Zongo wɔ hɔ. Ɛna Asante ha nko ara na ɛmu bi saa. Adwe adeɛ. Me Zongo hene na ɛwɔ hɔ yi. Wɔsi Zongo hene na ɛte hɔ yi. Bɛtoo no medi ɔno bɛtoo ɔyɛ deɛ ɔno ɔbɛtoo me na pa pa panyin no bɛtoo no na ɔne me wɔfa na ɛwɔ hɔ. Aka ne ho asɛm nyinaa kyerɛ me kɔɔ yɛ a. Me wɔhwɛ me ba me sɛ twɛn me nam kɔɔ ne nan so kane mefrɛ no papa sɛsɛ wei a ɔtena akonnwa yi so yi mefrɛ no papa nyɛ sɛ wanyini kyɛɛ me. Ɔkasa. Manyini in age 86 fei na mekɔ 87 mensua. Ɛsɛ buo nti mefrɛ no papa. Awukuda atwa mu kɔ. Metoo me nsa frɛɛ me mma, ɛfiri Adwira. Ɔkasa. Moate ne nyinaa, nea ɛsiiɛ. Me ne wɔn bɛtenaa ha, conference room ha. Bɛyɛ dɔnhwerew mmiɛnsa, yɛdii nkɔmmɔ, mede buo maa wɔn. Mo nyinaa moyɛ mampɔnfoɔ. Sɛnea m'adehyeɛ ahemfo te ha, yɛyɛ mampɔnfoɔ. Yɛmpɛnsɛmpɛnsɛn mu. Na adɛn nti na nnipa kakraa bi yɛpɛ sɛ yɛkakaka yɛn tiri bɔ mu? A wɔn no, wɔn yɛ deɛn? Deɛ bɛn na wɔayɛ ama mampɔnman? Sɛ ɛnyɛ ɔman no nyinaa a, wɔn ara zonko no nti wɔde ɛbɛn na wɔn ayɛ ama wɔn. Ɛsɛ sɛ ɛnyɛ ɔman no nyinaa na ɛbɛka ho ma zonko hɔ deɛ paa pɔtee na moayɛ no wɔ zonko hɔ. Ɔkasa. Nneɛma fa a meyɔ, nyɛ mo party mpanimfoɔ na modi m'akyi. Wo sei da bi, wo ne Kyeame, tractor na ɛbaeɛ no a, menim sɛ yɛfrɛ no tractor kakraka. Ɛyɛ ɛyɛ kwan na ɛfiri university ɛkɔ baabi a water works no, bɛhwɛ wogyina hɔ. Wo sei wabɛsɔ me sisi. Afei na meda fam sɛ sɛ mmea mu me ho ɔde ne kyɛ o. Wabɛsɔ me sisi ɛfɛ. Ɛfɛ ɛho nni mfa so. Moyɛ party no mpanimfoɔ executive a. Ɔkasa. Mo hu sɛ moyɛ mpanimfoɔ. Ɛsɛ sɛ moyɛ party no mpanimfoɔ a moyɛ mo sɛ moyɛ mpanimfoɔ. Ne deɛ moyɛ yɛ. Mo pɛ o, mo mpɛ o, mo ne mpanimfoɔ a mowɔ ha. Mo mpanimfoɔ a ɛda mo soro, da mo soro Kumase, san da mo so wɔ Nkran. Menim wɔn mo kyɛn mo. Ɛsɛ mo mpanimfoɔ de da mo ano wɔ Kumase ne Nkran. Wɔn mo nim wɔn mo kyerɛ mo. Mo a mo huni. First time a yɛ new president wɔhyia National House of Chiefs standing committee president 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 regional houses 15 ni nyina yɛakɔhyia plus yɛ president no ade. Ɔkasa. Wohunu ne ɛsii wɔ hɔ. Ɔmfa ebuo amamea kɔbɛka sɛ mensɔre na menkasa. Wohunu ne ɛsiiɛ. Ade ntira na sese nipa kakraa bi sɛ yɛawe nsa o sɛ yɛawe ne amofrɛ nsɛ pere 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 sɛ red buru ase din no nti abam abɔnam sɛ mo abam bɛsɛ wɔn sɛ no na mo party mpanimfoɔ musuro wɔn. Ɔkasa. Musuro wɔn, obiara ntumi nyɛ mo hwee. Mo ne mpanimfoɔ. Ɛnyɛ fɛ. Ɛyɛ animguaseɛ. Ɔkasa. Ɛnnora ne nnora akyi asɛm yi si yie. Na yɛne Amampɔn yɛde hyeɛ baako. Wofiri asan na adwuma mu sika a wanya. Wɔsi mi dɛ mi nfa nkɔ abɔntene. Wɔde ba fie. Bɛhwɛ dan kakraka a wɔsi. Wɔde ama aban. Nyɛ no nko a, ebi si ha mo ahu. Ansa na ɔno ara ne kurom bɛhwɛ police depot. Na ɛda a yɛne ɛba seesei ɔmanpanyini baeɛ Mahama wama no so ama yɛn, ɔyɛ MP Asoase. Yɛama no so Minister of Interior. Na ɔwɔ madamfo hɔ wa wɔkɔ n'aba. Wɔsi bi fra mɛba obedu yɛ ade asan so nyɛ hwɛm sɛ dabi function ne na ehia kɔ. Nneɛma a yɛatwerɛtwerɛ nkrataa so yɛpɛ sɛ yɛka yɛ nya nfa nkɔ me nsa nkrataa me nfa nkɔ office nkran. Ogyina TV so me so bie na muhunu yɛ. Wadane ha passport office, wadane ha records office, wadane no regional status. Ne nyinaa yɛ deɛ ebuo ebuo ma akonnwa yi ɛne nyinaa. Na nnipa kakraa bi pɛ sɛ yɛsɛe no. Krataa no koraa yɛntwerɛ ɛmɛ nkɔda n'anim, ɛda me dining table so na yɛde ano na aka. Wei ne egu so ne yɛka wɔ radio so ne baabi a Mampɔn dini asɔre. Saa mmerɛ no asɔre no ara so na FM foɔ so kuta another photo. Yɛkyerɛ sɛ wɔhwɛ Asante Mampɔn no ara na nkurɔfoɔ nam street mu a yɛhye nneɛma. Nyame de twa toɔ ne sɛ party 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 nyɛ mo nko ara mo dea. Ɔkasa. Yɛn nyinaa dea. Ɛsɛ party party nyɛ mo nko ara mo dea. Yɛn nyinaa yɛ dea. Yɛn nyinaa obiara mo tu. Monte mo ani, moyɛ mpanimfoɔ a moda ano na monhwɛ ne yie ma me. Ɛsɛ yɛ mpanimfoɔ a moda ano, monte mo ani na monhwɛ ne yie ma me. Pia. Nanso so deɛ mewɔ fa ase ka kyerɛ wɔ hemaa no, wɔn a ɛdie saa sɛbesɛbesɛbe, mentumi mmɔ dini koraa. Aba abɔnten akɔ radio so akɔ baabiara. Ɔsɛ wɔn wɔn kɔpem daba yɛm sɛ dama kyena. Ma wɔn mfa nni agorɔ. Ma wɔn mfa nni agorɔ. Ɔkasa. Ɔsi eti sɛdeɛ nnura na ɛnyɛ n'aso ɛbɔ ɔka kyerɛ mu ne deɛ ma mo fɛ di agorɔ. Ɔsi etu sɛ ma mo fɛ di agorɔ. Ɛne deɛ wodi di agorɔ a kyerɛ mo nkɔyɛ press conference anna ne asɛm no a mo ka yɛ sɛ mo ma santene biara yɛ ne deɛ ɛne deɛ ɔmaa no nyɛ mo dea. Mempɛ tribal warfare bia ho ni mfaso. Asante Asante man yɛnyɛ saa. Ɔkasa. Egu yɛn nyinaa anim ase. Asɛm wei mentwe mentwe nkɔ soro. Titiatiaa no no. Mo nyinaa moyɛ me mampɔn adehyeɛ. Yɛ me mampɔn me ma. Nti mpanimfoɔ mmienu no mmra ɛmɛkyerɛ mmra. Obi mfa wo dini ɛnyɛ bɔne wɔ ne mfasoɔ. Why? Ɔyɛ a ɔne president. Nti mafa Kwabena, mafa Kwadu, mafa Ama.